Osomfo Akyem Kwana na mnumbre mo de hye ba kwaku be na nnada nso no motemenka wo kasamfoni kasi mo bibia kwaba mo mache mamo ha mo madwo ediba nana Kwaxi TV so agentre ha wo wiasa fa na nyantitiro eno man kronkron Ghana me so be subscribe no wa like na fe so me notification me na we pia share no se dwumadi ahodo nyina no afoforo enso ensa betima ma femo dodum Jesus ana mo nso ma fo bisa na wo ko share me pacho me ko mountains on say about one intino ko bompa ya kakla nso esre ya fa hodie se na nyina bibia enso ebetimi akwa kama enso etimi da me ka so on the street dwumadi en na waso no nyina gusu a wo hwe ye bi enso etimi etienka enada enso wa fie bibiara onso bia nene ya woye Akyem wada ya Akyem Kotoku manhene ankasa no ye Oseadeeyo Dr Frempong Manso aso ani fiduam na samile ya bepim nyina ne se enada chininye amanyokuo no Franka tu na John Dramani Mahama esrem sejata ene angasa obo aprobo nene oba bepem oye Akyem wada obo Oseadeeyo enso etimi aba bechiana na mamamra ne amane kwanso enso etimi asre kwana afo ne manfo enso etimi edi nkomo enso etimi akasa ye asre tumi enso wo ho eye afempinu ne adoni na ababetu na kakra edi anim ntinsa media yanso nim se aba no on the street dia ewura mantem nkronkru ba bibiara anwa papa ekoso no eno ene bo hu dawresi na wo fi a onso obetimi atenka nkyene ye bere se ne amamre ne amane kwanso no se ohin bi anase na se bedana do tu franka mpama party bi no eba so obesi ebechia kuruma he ansana ono angasa sre tumi won ho anene manfo enso etima akodi dwumadi nkyene no follow ye enyi afide no kura emfili akora bomaden so obehye obepush ni tententende ma ya comment enso e wasem ne pam no ebekenka ni nyina enso etimi edi amamtika ho ko se dwumadi ni nyina enso ebetimi akona we still na Kwaxi TV education and entertainment hub.
Dramani Mahama, we are Akyem Kotoku. Oseadeeyo Dr. Senior Officer. Oseadeeyo Dr. About 12. Everyone who was associated. What we did, I been down, Mama. Everything I can make, oh, if you do. Also, I can't say as well. But when you snap, pay to any the woman there or the ever. I tell me, I did, and that's what's there. This answer is bread of security. Obedina, medical Kumano Safwa, any order, a cool Safwa, and the attendance. This answer Nimre esi ekonenti ne jumadia also odile ne ene ntu asonti me manokwa me be sore na mama no kwan no wako di juma no safo ne nyina hye ne boto ni sore